da wase be mena ene bisa obisa masem tie nchia tiefuo nyina ekwan ne de nyamese enka nokre opening power be obetwa so de nanso wo twa na mu ne nsuo toye nti asayi quarters bebre edem wo hwe me ke ya de ayi kesa masesa no enso kwan ni nti unti mensesa no kwa ne seye kasa na nse kura motor accident bebre nti mo ada roma yesre abai senka kwan we die da man nipa wompa ye to abapa ye doso ye twem so kosoro ho ekofa ha nyina si nsuta a aduane bebre ho ne friba enso kwan ni nti yese ya ma ye hu de ye ho na anu ya nko mbetwa yi na nka ye enso mua ne nsuo to gigigigigi nti asayi gwetese a so ka no na eja okwem nti amaye hu se yesesan ye ka akra na yete dada no am nti na bisa me a de kwan ne tie no obeyi ye na nsuo na sa to atwe afa so ti yesra bai se nka na dawroma o meye ma ye preku fisane ma nam so bakalo so fo bayelefo bidiefuo atwe ne ma firi bi manne mpentu ase no ba bia ha na omode nam mewura nti na de yesra bai no say wakoye sebe penny awo da man mu wo ze bi se mo be ko MC wona mo na ko class na mo de ma le se afi ana se mo bi mu no de na se mo pese mo ye company ko ni mo ya mo timi e ba mo a yo that was it MC abai ba ko a obetwa mu no na da man hene ne assembly man ye tu ho na mo wa ma sabio omo ye kwan no omo no mo bakra ma anana mesra meka ye mom bibia se de be yank ye boye homoden se o mbetimi aba be ya amaye enumu ana eja ya bai wo no free so no enti enim se abai we yo abai so ya to nsa afre no ya kohoso ono a ye menua be ma me ne wo kofiase MC no enti ya koho ono so de nani abehwe odena ni behwe ye nti na eja o ma grader no eja ebe fa so e menua be ma bi efre ne sapi wo soro ho en na da aman hene ebuwa ema omode afidie be si so na afidie ni si so na meka se afidie ni si so a na nsuo to ye nti entim ti ama na yi gwates no asai abem ti da aman de se ye hia mo pa nsuo to na hwe atecha obeka se yehwie enkatikwan bi na agukan na mama mi se ye ka akwan ye mi se ade support ma akwan etimi edi mu negatives da ma me ba me hu gates bia ne ade bia sa wa hanam ene se de wo ka se nsoto ana enima mu ayeden e wa ha yi mo pushi assembly no ene MC se mo gates sem so nka o mehwe na sesi ya mampo da ma egbe bie na kuro no so etre no sebe ye mpuntu betima kwaso no motimi apusu MC ele no adi nkomo bi sa ade afa ekwan no ne gates na yo wada wo mana na meka se MC dada no so apia kubi ye ko tutu anamon no omom ye road ni nyina ba ho enti fofia anto ata na kodu yenso sebe ayemfo de ye nye politics ne nye we ye wo both side ni mienu nyina nti we so oba ye anya bia ye kobo abusua ne chese na nada aman hene yire ni nua no nti ye de ato nanim ama ono anante so abehwe nti misai nyame ya adom na se ne magu fom a eja ebi a wonyi ye ha ma aha ne de hia gotes because se gota ne ye adwuma e man suo ni ntwi mfifa so nti nada woma ya gbo apuan no ono so anante de nani abehwe nti akase ye stress omode ne ma begu akwan so okay bi jamo akọ na ukwe wo bibi kakra ka che mampon ene daman emba sebe nze wa ye ma me pani pa yensi ufom kra nti wa futuo de ehu hia ye pa ya futuo kakra me kan ne se ye de mampon de ya asumdue mampon ye mpe gidigidi ne empehwe ena ye nim NDC ne ni MPP ye de obi obebe bia ahemfo ne wo mo yire nom de
power wo abeba power bia ye tawachi yenyiyim ti esre o mampani ene na MCs say aja ye nimnyuma ne modern ba wo mobo nti esre o mo a o mo ni mehwe da man na preparation na ye to aba no ye dooso papa ye ka da man a ye nyi site nyina mfime na da man hina asase aye kese pa burukutu aso da man site ni nyina ka bom na abeye da man nti esra bai se yenso ye wodom pa nti onyina ni hwinta ye na dawroma MC so a wo hai otwanani na ode abehwe da mama okay mommy mija na we dey final we dey open ya no dey me bisa nyina ne say enchai na mampon ahini hu nsem bebiri asore ye ana che say ye konya na Leslie kura hu nsem bi bae ebi mu sore na ebi nkura tikuo ni ade ekotwa menhia woye mame pani sebe ahini nsem so dey obi kan na nanti wabin mu afutuo ben na wo dey ma sebe adehye a omoben mampon akonya adehye afutuo amede ma se eja yenom de nka yenya adehye nanso ye nananom no a omoya adehye no ye kan se ade no se ye dukura ye de ye mu ba ko pani ebeyi enenne so sebe me ametiwe se menya akwanya mintimi nka se memfa ma meba ana de me dono ena akonwa no mu nsem ya na ehu nti we nya de wo gini di a wo ben no a na akoye nsem bebre nti enipa de bebre enso ba ko pani ebeyi nti enyina nane ma ye nana ba na agakuma dufi a oka nokre ade ampe ne won ho nokra nse wanya asem so no ohima akra nya asem na ohima na difo obem ohun se ohima na difo so no so udi bemo a odo bembema na agakuma dufi ana won kwanso nyankwada mbi odi amebo mu ase enti ye nyina ye ntai nachi oyoba ye ma de ye ana ye mre enti mema ne nyina ntai na nachi na de ono a beka se ode na eba no onfa ne mla na yeda ya wudi bia unya akra yeda ya be sonso wona ebia ka kasatwetwe bi editia nana hema isan ebia se de ebi musu se enema bi antwa yie no ewo afuto bi de ma wo mo afuto America ne se wiase de wunim no de wo ye ofie ye na nye obi so fie yi enti se bio wo na yedo una enya ya nka bi abeya asne de na na yi enti ameto na aso enti enya ofe but ye de ye do no de ye gidi hu se efe because onu ani padua no kura ofe na de me fe kura ne se wakotena kumase na ebisa na sem baabie na be kire ne memu amo ahunu se ono no so yetete na abelewa na tete no ye de ye akọ ne nche de ye free me kura de me kura no ti oni edi esere ebebele ti se wo anya na wo te wona wo ya unya so da bretu no ye de ya wo nkoka ho enti udidi na namampo hema atem a Bible say ahemfo ne ahema ne asofo omo atemuo wo no nyankopon sem ti wo abedi na tembia obenya nome ti wonya ka ye kra na sesebechie a untimi ne di na temfe se odihye ne adefefe yanka wuni di na tem ntimi de misusu se omunya na nyame antwe o maso because Mati. Bible mo asem ne de ya asem mate chia adofo apese wo chia wo ne yanko yo ene na me chia na agakuma dufie na wo nkwaso okura na chia we ye tosu me nu me chia na da aman hene yenti a me chia na da aman hene ansa ne se ohene kwa akula yenya mfa bi me chia ye ti woni ho ede no ma chia na wie no ma chia me wura na afosu sapon na nya nkwada na me chia me mma ene me da amaman a me da no se ye ndie de nkrofo oye no e de ye nkoye bi ye kom ni ahwe de na agakuma dufie de me be maye sa na mkasa kire obi afi so kasa tia penimu abenya nom nti ana yada se yada se so da yesa bisia ate